Mo fie mu nwumam kronketwa ene akesiem Abena Dufie metena sese nya me nkuna me djuma me ne me producer ya Ajiman me wo fa ya mo afrempon me ma me Hajia Yasmin me krachi a wode me ne na ma be fontinten fidie ni so me che social media platforms ahodo ni nyina Jobeg na daroma na woko Facebook YouTube a ubehu me na de ekoso no so wahwe bi anase watibi enti sa wo ho na asase obi Jeffrey wunsem obi age sika wabona wo mfi wajapade bi na obi di nim de Jeffrey wunsem se de akwa akodru bi abomode ne fa betu yani mo menhia kotokofia ha ne yenhwe se asomdwe ebedi hine ewo yenyina yesetene abusua mu nsem abusua te se kwaye wo wachire ya na ye se nwia ne nyina bomba ko opere ho ana ho sedwia bia wo ni sibrese bia so wobusua no de na ekoso atete apansam ofare wo fa se nkasa ma me ne mantem te se nwia no montem te se na wo fa se fo so entem te se ade bia tete wo abusua se mu no wo de beto ye ni mo manhia kotokofia ha ye behwe se ye bepe ne pom sibre ama asomdwe ede hene ewo ye nyina yesetem asase a wokoto ye nkrata ye ma no se bia so endimu ana wokọ a wutimifo bi aye japade ewo asase no so ana se de ekobia no de beto ye ni mo kotokofia ha ye behwe se asomdwe ebedi hene ewo ye nyina yentem wo so watia wo bi na so wanya ne hu fadie nti hu ba bia de odwa ato abefa fa beto ye ni ne yenhwe enkodwa ato a esefata na ne nipa no ensantena odomu na no fiada ye tena ase ne yenwa ba ma bi osusu se bi ne ma me ko ne krachi onwia kuma age efie japade aboso empo ene waye sresrefo de obedi eden enso ma me ye japade anka eni se bie son osre ansa na wadi ye bo onwia ne bo na wa mfa ne phone na ansa na no obafie ha be mprenu ebeka se japade no wagemu no na wade komane wo fanom ama o mache afi kra de osan so wade komane lawyer na bibisa se bie son ma me a wobeye japade no ode koma lawyer nka bia nka wo kra no wanya bi amfa na so owo kra de enkwantumi enji nti no ma me ne to na nanom ewonsi edo ne ama ne bai waye mobo na ya na bibisa se busua te se kwaya meka ho asem no die de beti se nnuanom amofri ye funu ba kuma pie na sabi ba ko de obedi kra edin na enhaw na wo de osori a wodidi na woda die ne beba sa ne ma we nyina ebeye sa ye koye ni mu na ye hwe se asomdwe ebedi nyene ewo abusua no entem onwia no amfa ne fon no ye nso amamre ni mu amane akwa so bia ye nim no ye ne maame ne kasa me kire de wato na nanom wonsi edo no se de aduru de wo so wo so ne ho esane se eduru bre bia yankọ ne saa enye yie ye ntera ho ma obi mfo obi sikan enwia nanka wabra masem yesiesie se emeka onibie asem ema no okasi ya wajiman mema wakwaba Mami Dufie me joso. Na ho te say. Ho ye pa. Jo efie boko. Ajima wada Roma na no fie da kakra ye kosi ye na me de ato ne matiefo anim no. Ye nwia ba ma no wabundwa agu na so. Na so sade wo kan ye no, wo de wo si a wo yo, wo ne nsamafo kasa, they say kodwe ntwibo osi akon waterfo no, emse na adwuma no waje aye. Ajima fa kakra ka ho ne enko ye ne nsam e wo fie ha no. E do so yie nti wo se ye ma ye ho ye ha kakra. Jo, Mami Dufie me da se. De me kani ne nuane ba ha me ate ase se omu nyina ye anuafo nti so mu ye anuafo de a onu nu ntimi nka se ne nua Opemsuo 104.7 obai no so won ne koye ye de anu nko so se omu ye anuafo de a esese ye kohwe na anuanom a esese ye hwe na obia ensa ekane de na Dufie anano na me na wo ka bibi se wo de wonyi ni se saman ewo ho ma me kan se saman wo ho pa saman ye adwuma pa enya asem keto na Dufie die tie ni on se saman no se ebia ade a saman no enkaye ebi kura onye wo na akoko hye ba bi se boye wo a wo de asam hye no eno na ho no be frem se momra asama ado na mumeyi mu ho ano na mu eye we ni de ne nua no emfa asembia enhye ne nua pani no ana omfa asembia enhye eye omo maame na wafiri mu no eti eno no ansa na sama na beje wo so no Dufie agese wa akofre no ansa wo tire meka no eye na nka odi bibia hye ne se ye maame kora ti ase na wo ka se wo de ajapade ne kye wo no nko a
eno na maame no mfrɛ no kra ne sama ne bebam but we die sisi na osisi no enti wo so ka mi ma wa agye sɛ wo kɔfrɛ no aha enti sɛ de wo ka no sɛ adwuma na ye no Dufie du bi a ye papa o na mmom so obi so toaye sɛ obi sisu obi na wo kana asɛm na wonyɛ bɔne sa na mmom Dufie du ba bi so na obi so ba obi timi ba wo se me de masɛm no kwa na mo nkyerɛ me baabi ɛno no ye kyerɛ no na nneɛma kɔtrega ɛno so sɛ de wo ka no ye nyɛ bɔne o aha ye nyɛ bɔne nti amanfo ɛnhyɛ ne so ti Dufie men kasa nkwaje enne no edwa no abate se tachima yi no nti yemfansia na yento ayensam so me da say wada Roma okesie aboafo maso ya sna edi dwumadie ebra aboafo no bi ni Golden Bean Hotel sanso na Lesders Hair Boutique omo eboa ama ema ya ho ofe no awie peye omo na asiesie mi a Abena Dufie meti ha fefefe PMMC Jewelry Limited agudie papa pefe omo da Roma na yede petia ne komade asiesie mi ho a so me ho ayefe Manaba Restaurant when you did we at a friends a peace and love ADR Center yedi asem ma asumdwe ebefie bitiba for Herbal Clinic Dr. Time da so Dr. Wade Ebre eto yenyare wanyina so sanso na Alvuda Foundation for Social Services o mada Roma no mapa matade fefefe ede ahyemi Star Health Clinic yemko ho eni enko hwe yapom de hu sem elmo sanso aye free health screening sanso na Assembly Nursing and Midwifery Training College oba ana wodofo bi wo peso obaye nurse abomode ne fa wani ekire ho na omoma ne ntete he sanso na Maranatha fast food spring roll papa pa fie nko de wa wo hyewanum a wo hu de obaye ko niema o spring roll wo de mawa wo ho a omani ebeje atiefo adechen na yante asem foforo a yekiri se de empanyifo eka no ene asem a abafie ha no emu evrem ye pa obi susu se obi ebeifu obi susu se obi abo obi beye obi susu se na enwuma da yete ne woni wura no ntine ene afane nyina yi wo muti ewo afidie so bomode ne fra obi no so fra obi no ntwemben afidie no Opemsuo Radio 104.7 na ontie die ekoso so na ko Facebook a Opemsuo Radio obehu ye YouTube Opemsuo TV obehu ye wo comment bi a wo de ato na so de ama afoforo na omo so etie die ekoso bi na omanya ababi afrim obanyi ni mi mo akwa ya ena na ho te say na within the same mirror from Muhammad Salam Salam say Jo Muhammad Salam free krobe so chichuere ofensu chichuere jo e ho na wote and e ho na free e ho na ye wo ntie ye pro na mete jo wada Roma de asem na de wa ba fidie so anope yo ma medical amomochi na momodwuma na momoni yo ansa ye jo so be America krani ai akura otiwe oya me ma Opemsuo 104.7 menua na ensem ne mempene tintin mu no na me twetwe mu jo me papa be nyina ai papa baako jo na ankora no firi o ma me so na tie kire ono owu o mo na kyese aho kire ho nti me na me hwe nkora ne o ma me ni na na me hwe o mo titi wo mo a nti me kosire mu a na me hwe se de assistant sitie no a edin nti na maka kire me papa se ma me mfa nkora no enko asantimen na ho de sebe se ekom kura ba e betimi anya bofre ne ya tini atimi atete nkora no ampa me papa nso wa opportunity no de nkora no ma me sa nti metiti wo mo ama ne koka ba akopɛ o ma me no ka chiri o ma me ne nche na me so no nka wontimi nti na o de dodo se na ba kuma se o mo ame de o mo bae no o mo ye 4 na me de o mo bae me ma 4 ejamba de ye ka nti wa ye sa enshada nya mo pi metiti wo mo wo mo ne me anati na me papa no e be firi mu no na me papa frɛ me na o ka kire me se mu nuane a na me de kɔ ne ayi de nka ho se me stay me sa supply mo bibia me so me wɔ nua ma e wa ha e wɔ me ma me wa ha nti me kɔ a me hu me ma me kuma na mɔbɔ na me sa entoma na me de ama no na me ja me ma me no me nua ma no me nim so mo de o manyinyini me ma me so de obi kakra di nti wono na wa afina wo mɔbɔ me ya na me papa e bi free mu no
ana o ka se wo se de wasi aye me no mesrew menni okura na enkora na ma montem mo entete da ma montem wo de na se ni sa asomdwe ba anti asomdwe emra montem nti kan mo e bata wo ho saa ampa me kan mo bata me ho nti me papa nso no na me nua kuma nso ho ono so saa ofre no ye mienu me ma no ye mienu wo mama kane ma me papa nso kan saa kire wo no nti nam saa nti ne nyinaa de wo nyinaa ye ma me ba prego na ewo mu na me papa firi mu na me ma me ne ka sirim ba ko nso wo sirim wo ma na ba ko so papa ware miensa ha nti wo mu nua no ba ko so akasirim nti me papa no wo firi mu o ka saa na ye boa wo nyinaa ba chidwe no wo firi mu na me ya ni se maami se wo ka so wo tena ho a ne aho kire wo ho nti maami ne priase wo ba wo no na maami ho so wo chitwe ho nti me ampa me gini tum so wo mra wo beduru ho ampa ayo o maami kra no me maami ketuwa ya me maami kra no wo ba ye no me gi baabi anka me dua anka ya ye obi asase na akura wo ho nti saa tema no nya maa me papa mfiri mu me gi ye na me de maami ya otewi me maami abewa nti me gi maa no na kese wo no waba to obeduru saa na we no mo nua pani so wo abijan wo ba wo san akọ no gi so do baadi ansa no wakọ na me busa se wo no wa na wo no asetena nye papa nti wo se wo ba ye nche ha ampa me twen ne bai wo ba ye no na me di akura no de me di maame no e ma ne se maame no enkotrem na wo kotrem a na wo ba ne ba na wo no atna wo wanyini wa ya be ma wanyini ampa me ye ne sa maame no etene mo antimi de me ti wo mo no ba ye no nna me se ono nko a wo ntimi me yi de panin ba ko e de ma ne se ono ne ntena ko pim se panin be ba se be ya na ni so be ka ho ampa me ye sa na ono ko school na mra wo wie school no amu no na ke se wo me ho na wo da maame no ho wo me no da maame no sa na wo be wie school no e na panin ba bet satan no so no na we no ketwa we no a ono odi ayaba na wono no na ye friend say obi a wa wi aduro chi say aduro adi bibia hwe na kora no enye ye na ke say wo ma ye ntina me sa ma ni wo yare pa wo yare me donya me say no wo oda ho no wo be hunu say akora we da ho a say wo be ka say funu midi akora ne sa de ne me hwe no hospital achire maame no yo mo sirem no na ho kire sa wo me ye insurance ma wona ne ma ne nyina se me boa gise nyame o hata ho no bedi masema mama me ye insurance ma maame no ne ba na me maame pani enso wo ma anye me koan na maame pani busa me se adentina me na matete wa mo nyina durse na adentina wo ye insurance na wa amfa me de anye na so wo bibi dik entima yenye we no mu de emba no anu mu no me mane fertilizer say yemfa endo sesirim ye use fertilizer maame ne sa fertilizer ne bi tone ye wo mfa nu ya wo sa tone e maame papa me maame kuma me maame pani no ebusa me se kasa me maame ai pani no busa se adentina wo de fertilizer amane se yamfanya aduane me yedi na wo maame no ya wo ba wo ye na yi no wasa fertilizer ni bi aton nti maame busa maame ne se wo saton ye dai wo so de kohwe akwara we yade na me so onye problem ja manenka ampa no nyina no achi no am sa o nyina be gu am hwe o no anyi eduru se o no ataban afu awie no na maame no ya no ayi akwara no ba ko de otimo no na wa paase no wa pie okọ na wa paase no okọ nti nkura no nyina afiri mi nchen me so ma mpopo mitimi nim se nkura no de so ye me nua no na me nua kuma na ono wo
abrochiri no wono ebe wo be kwa abrochiri onyan ko ana okoto afidie ya omode yam gold ana wode ma we wonu apani se wonyenya wa mama mane se be ya onu so bitimi di ahwe nkora na o maka wono oji sa afidie no ya wotima ma no na watona afidie no watona afidie ni na nti me wo ha na akora ne be kwa abrochiri no frɛ me wo ba no woni maame we yaka maame we ka kyerɛ me nua ne se won de wo basuja no amehwe nkwam wa wo na maye nti won de on fa ho nti kwa be fa so bia ye mfa so me nua kuma no so frɛ me bo abusa wo kan ya na me se o maame na kasa wo di bem ja unua wo so be china tumu china tum sei ja no se bi na wo san fa mane bio ampa akora no wo jae wo tu bibia twene nti me maame kasa nwa ebe mre kakra nia ana akora ba se okoya ifro waware no bo mama nam so asem de ba sa ne nyina yeta achiri kama me nua pani so ba ko ho nti ye ko no ye ko ifro dana awre fro no ba no se ka kire me se bra me pesenka ba bi ayi ni woni akura na ya akura me pesenka wabobo ya na oyusu no abobo ya na betimi akoho nanka odi ama yakoho ala mi se me abobo ya na de me ko ya ifro de mentimi ntwi abobo ya no mfa nko nti pe obi se obenya obi a ma ne mefa na me so me yusu moto ketwa ne nyina ya ko na me nko ya ifro me ko ware na me se atwi abobo ya ko me nko o ma no ba no ka kire me se no kore wanya abobo ya foforo ya okofa nti me yusu moto nketua ne miyiru na me de ba akoma obi se omfa nipa ne binko na me so me mfa nipa ne binko me kwa na masan abefa me so me yiri ampa bi ye ne sa ye kono na me yiri anso egu ba yafi na ma yafi na egu no me kasa me kwa ba abefa no no wono wote fie ho me kono ja ma yafi no ho okay o ja ne fie ho o sheda na ye na bi ayi fie se me ye pepre ho no no ja ho nti be be fa ne nyina wonim se ayi duku na wa bon ma yafe ne gunu krom nti e ko duru kwa me o ka kire me se ne ma yafe no na ne hu ye mehi enam se me ka se boa ho awa mo me hu se o ya manfi no enam se ne afiri ato me nsan na pa ye ko duru ayi fro na se nti e ko duru ayi fro na se no obi a busa na o se ma ayi na ayi firi ato me ya fa na yira enti wakasa na ye bae no ana me kura na me ya agro se ene se wo no kura wakọ kura ho na o ma ya fa akoyira de a ene wo kunu ne betobi ama nti ebesi ya no ye di ka ja o ene ebesi ye ma me ne fie ho na kese wo mu no si ye nyina akochia wo na ayefro ne nyamal ana me de me pe me baby ginae no ne ho no mbusa ne se ne ma ya fa wo ana o se o ne ma ya fa na yira me so ma nka nkere ma ya fa ne so na aka fi nti aduru ya anti asem bia ye ne no ana wo ade achiye ne na ansa so na mekọ chia ayefro no me chia ayefro no ma nwura da mo ho ana me de me pem be bitia be busume achiri abre no enu mu na chi no na me hu si akwara yi me wo hwa na we wonu apani yo efre me fons na makra ne se me de ko pe bidie bia fa na abobo ya menya menchini sika nti me koya me ko fa no me wo no frɛ me onua pani ni frɛ me sɛ brabra satan no so kasa ne nyam no na onua we nua pani enso aya ifra ba ama sa yade no bia sa che onua pani ni sa yare no abi dia yade aba no kasa ha che sa ha fever no kasa sa nti me wo na onua pani no frɛ me sɛ wo bra wo na me se bi wa wasi bra na asema asindi achire chani ayire no achire rufa ayire nti bomodin ana bra no oba ne so wahia miso bi de binim se ebia ayibinti woso odwan de ne ontwen me na meba na ho ametu moto na me de pa meba ma nyi biye de kura na me ko park ho na me ko fi ho me ko chia omo na omo jeso na me ti dede wo
danachi na kese me ma me yi danachi me ko ya na akora yi de kura ne yire mu ada no okasa kasa ase fiba bi na chi na misa na me chi aye satam no nso no na me ma me no nso no akoho ama waka bibi se me mafa akora yi empaboa o ma me hwan me ma me pe o ma me ketua me ma me akasa no aha se ono so ko so okohwe ne kora na o se ne kora ne ntiapo nti o ko me nimu enti ono ko ho no ena okoti se we wo ba no ono akohwe na bia wo ba o ena we num e ka kire se ma me pani gina ho ena o gina ho ena o se aya wati de me yire naka me yire se minia pani no afa me mpaboa aya wo mpaboa wono no mpaboa wono ano abrante na se accuse you so wo mu wafa ketua yi mpaboa ne natade akọ baabi ekoye no asen no oh okay nti omo so a okofa omo be hwe omo no wan se ma se omo nti mafa ne mpaboa en natare ekose no mesunu wo firi mi ho no kora no be mfie be num ni minim menwura fie hoda nti wafa ne mpaboa ne na natare ekose ne dia ene bra na asem se na asi na me se ene omo mra wo ho ene o se me ho de omo ma to omo ka sa no ene obo mama na why no so ohun se wafa sa atade ne mpaboa no ne yire ne na ekasa ne yire ne na ekasa okay ba we no mu na ka kire me ma me sa na me ko akire me ko ye no afi na wokura oba no nti wokura oba no mu sa no na me chia omo no na wajai oba no mu sa wo se kani nyina ya me nua kitoyo waka kire oba no sa kani nyina me wana oba no edim ba wakasa no waso me ne sei abuma me ne sam na ye case wo se won wafa rufai empaboa ene natare eko se no ye kwa aifro no wo yire di ade ne siye me kura na me nkai se bibi enam se ade wo se ne ma yafe anyira enam se ma yafe ayira o bodam me hwa wo bodam pa ndi se wo bodam di ahwe ni ye na nye ma yafe na anyira ma yafe no wo ma yafe ne yira aye ntidie se wo se me yire ma yafe no yira aye no okura sidie miensa yanko sa ade abese ya yefro no oho na ke so ba ne na ekeka sa tuka na mse okay se sa na tie dia se sa bread nyina na wo yire kuma wa bo awura honhum na wa bo awura honhum na se na ye yade ne se ne onu nanim nti okeka sa na mse ane se sa na tie dia wo mo mien kokonfo bi wo ho na oje konfo di min na se mo menya kasa me yendai se me pe kwa me fa so a metimi abe mi ho nti wo na wo si ye nko konfo na mse ane ye nko jo ehwa na wono so apa ampa ye nko na se ya wunua kuma na se na me yire ne tie ye ba se na no wotie ana mso ane se sa na mpanifo mo ne se da bi kremoni anya sa na fie ana mso ane mate nti ni nyina na me ye na me de me ko fie me o na o papa gende papa na kesa na se no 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 suko sirim ene wode dwato anipa ba enum e ba se wo sere me a mami nye hwe na duabo a me keka se mebo dua me ye me nyai no no ofisirim ba obahu ono wo hokra nke emasa no no ofisirim ba obahu se de obisi aye no to kan aye no na kese makoma akofom kakra na onua pani na ofre me no so ka ho ba ene ba no mo de ye ho mo nkramofo mpanifo no miesa aba mberwafo mi no so bai chopa na kese o mo ma me ne ka ho ne chopa no na mse okay mintimi antwuma no wofo nti e betwan yakopem se papa beba ampa me twan ya ko ba busome mintini nka ana me tresi ya akonya na number bio na me frɛ papa na mse o na etisai wa firisire mu na ba na o se da bi onyam firisire mu mai ana me na obeche o se are ana mse wa kra no
sɛ wo ka sɛ sei ne sei na wakanti nkabra wo ba na nke ho wo se me wonim da wo de be firi sire mu aba na ne ba ye ho no no wonyare nti yen pe kwan e be fa so e be sa ne ba ne yade no oba na ne ba o ka sa so a wodi ka na oba no hu kwa na se oh papa o ka sa eye wodi ka sa akora ke hu kwan afa so na wa ma na che na ne yiri nso ejina chire e kasa na me se o fama oba no so nkasa na bia bibi so ha no e wo sire mu wode ma no no oba no enso se wo se wo ya wa hu ni ya no saa nso na me so me wo ya ma hu ni ya nti wo me mfa mennim wabusia mennim wo mo nti se wo pa me ba na mo be sa ne yare ama me ti o ka sa na me se sa o ma me wudi bim se sa na tie dia ye be fa kwan ya be fa so a ye be sa kwan ne yare nti me ko ye no o ya na me kati ya na me ko we onua pani ono so anyini ne ma kra ko 15 years o nsa na me ko no na me se wo na o frɛ me sese na asɛm wo ibae na sese wase ne sese na asɛm a wase ya ka ne de mintimi nkase bia wase yɛhwɛ ne ba na ne ba ne tia pa no onim de obaka na onde ne ba ba ha no onyare ana me so me din wom me ma me din wom me yiri din wom enti ɛwɔ sɛ wo me kasa me de kɔ ba bia mo bɛka sɛ bia me ne oni akɔrɔ na kɔhyehyɛ ho ti ba bia mo pɛ fa ti ba bia mo pɛ no mo me nyina yɛ nkɔ ba mo na mo de yɛ bɛkɔ ne yɛ nyina yɛ kɔ na me mintimi mfa nkɔ saa ma ne yi ɛhɔ no onua pani ne ka kyerɛ me sɛ ɔbaa ne nyɛ ne yere na yɛ wei yere Opemsuo nti me paa 105.7 menkɔ ka nkyerɛ wei ɛnam sɛ wona afrɛ me sɛ wona wofrɛ me nti seesei no me nua kuma ne akɔrɛ na baa wofrɛ me a akyire akɔba nsɛm bebree ne deɛ wo na onua pani ne wo nti tu anamɔ meɛmfa akɔraa no ɛnkɔ baabi a yɛbɛkɔ ne nyinaa fiefoɔ nyinaa yɛbɛkɔ meka saa no wɔ se wɔn de ɔni baabi akɔ na me pa me mfa nkɔ baabi a me de bɛkɔ na me se saa na monim saa na ada no manka na me kɔ me frɛ we phone so me frɛ no phone so na me hyɛ da busa ne sɛ na rufa no ɔgye so na me sɛ sese ɔba ne ho te sɛ wɔ se ne ho yɛ na ana musa sɛ yare ne kɔ deɛ ha no wɔ se de abi ana me sese ana mo bɛn na yɛbɛtu na wase ma frɛ ne nnɛ ɛnora ro wase se ɔbaa ne ba no onyare nti yɛmpɛ kwan yɛbɛfa so a yɛbɛsa ne yare nti meso medin wom medin nim deɛ a kafe na me ama wuram koraa ne yɛpɛ na medin wom ne deɛ na me ma medin wom deɛ mentimi ɛnsa nkɔsa nti sɛ wowɔ baabi a pɛ ne nyinaa yɛnkɔ yɛkɔ a baabi a mmoa a wɔm biaa yɛbɛboa yɛ ho ne yɛboa yɛ ho meka saa no ɔno saa busaa me sɛ adɛn nti na dadaada na mema nka saa na sesia na me kasa na msia wase esi yenjai wodi dwato aba wo kura wo di dwato wo ankasa kasa ka ho na wodi dwato aba 104.7 ɛna wase no enso di dwato aba nti me matwen na so wo ma na mafrɛ no wase na sa kasa di a na ke sɛ wo susu sɛ still ade no wɔyɛ so nti saa na te dia makana sa wo so wo ni baabi a de kɔde a ɛne me metu ho anamɔ nti me mɛfrɛ me nuanam ya wɔn no wɔn awareware no na wɔn nyinaa nso ahyia yɛn nyinaa yɛ maame ne aberewa yi ɛna me yere nso ni wɔn nso abade a yɛn nyinaa bɛhyia ne yɛn ho kwan a yɛbɛfa so a yɛbɛtu ho anamɔ deɛ ɔsan ka kyerɛ me ara ne sɛ adɛn nti na me frɛfrɛ me nuanom na me frɛ deɛ ɔwɔ aburukyire nso abɔ namaneɛ me ba baako nso wɔn nso the same thing me frɛ na abɔ namaneɛ yɛ wɔn ka asɛm na wɔn wɔ hɔ ɛna me sɛ saa wɔ se ano wo wafɛ wo nua baa waba ɔhɔ wo nua no nyinaa baa na kyɛ sɛ me nko a da na ahyia me nko a na me wɔ ne ti atwam deɛ na wopɛ sɛ ɛyɛ ma ne ti atwam na me pɛ sɛ seesei no mahu ni sɛ ɔbaa ne yareɛ no mu no wɔse menim mu bi me maa menim mu bi nti yɛpɛ kwan a yɛbɛfa so a wo nso so wonim ho bi menim ho hwee woyɛ sure meyɛ sure paa wonim ho hwee Opemsuo radio basɛmfoɔ de yɛbɔ wura baabia o honam ne susum nyina yɛbɛbɔ awura agya wonim ho bi dabi yo krakye me mmoa kɔ aba ɛte sɛ bɛyɛ fidie no ma me wode yɛbɛyɛ ne papa yi yɛfrɛ wo sɛ wosusu sɛ ɔno na ɛyɛ ɔyere no wɔyere ne kaa sɛ
me yere no Ebra wo bra ba memo ka se bra ba wo yere ne ka se me yere ne ka se me bra aba me yere ne me bra ba ye no na honhom no e ba akura no e na wo ka se honhom ne ba me bra ewo kukuo si ni dem yo to boy o bra wo kukuo si ni dem de a ye twa ye ho ne ye de ye ni a kire midima for herbal clinic ya ba ni ahwe kukuo no de wom na ya dosuko he bia na sika kokko na bi nso a na kire bi de dem se pembre bi nso de dem a ya ho de ba sa agiman na ye ho ade pa me nwa fefe me mo akwa abam me je so ba fa na ho te se kukuo na be mo ti ana wa ye careful o ya ye ne wom dia nso midima for ho yo enti kukuo ni ya ne wo ma ye besa ye besa ya de no yo mami asoye boko oda roma mi esua de kakra matia me da sepa ye de ntia kase efa midima fo e ba clinic asoye e de ma obi bia oti Opemsuo ene anopei doctor time da so ene ne edi nkomo doctor we o se yen kitapo mamprenu e ma asoye honom saa na ye ntena wheelchair mu mprenu e fa ma asoye honom nti yare ni yare fo midima fo e ba clinic doctor we no se agide ne nsagu ne buo ana obo ade age won kwa san se twedi amponko ane mankwa na mmom se won kwa kita wo na nso temachi ubi na aba ne pedua ne fade eye midima fo aso eye ene wo se wo de ba wono ene wo de brebeto yade ne so ama ho ato wo yade be na no pay eye wo ewiemu eye kusu kakra suso ti eye ya ensuo yi egugu aye ho aye yemfomi wo de wo mpom ya wo ya won kase ne mo ewew ahontutuo wo so arthritis no aka ne ho dendenden me pa cho tutumi kabra midima fo e ba clinic na arthritis yade de yen saibre e wo sa hututuo se men kasa mu reme se men na mu reme midimafo ebedi e de amawo ye wo atwema ebua kwa agogo kumase ase atwema ebua kwa agogo e na enkran so ye wo pokuase mayira etime se mo a ewiemu ye ekusu yi wiemu dwoye ewiemu ye nwune mu ntimi kra na mo ho na mu nyina eye mo ya etutubo no mu nyina mo mra midimafo herbal clinic asoye na ye mo a wo ema saade ne emfiri wo so esan se afibia no ye won sutobre e na ene kwa de ewemu nsachira ye nti no ebra na yenim se nsuo betokra no nsuo nto ebra wani na wo ho so anim se we de nsuo nto no na nsuo ato enti se wo de wo yade no acheke weather no na ekodane a ebe ha adwen ade na wo ma ba bia ye be yade na firi wonom na ne apetampe nsuo to ewiebo wo de otim wo mfa ho se wo namu ane se wo kro enti me so se ya hotutuo de a anope me kanfo midimafo herbal clinic e de amawo me pa cho woni mo bia stroke ebubu no e de na gu hodom ana se stroke ama ne fa baabi ajojo ana se bi aka na dwene enti na dwene no eniema a wo ye no mo hyada enhu so chimato aba ho wodidi kura wo so wonidi wo bisa na asem a wo mfi ta se edu baabi a ya na ahomete enti wa wo ne nete no wa nhwe ni ya wodi wani bebubu niema bi na so eye yade boni panyina ba yesi boni panyina ba ye na so eye yade enti me so bra midimafo herbal clinic fa sa ne bra wodi eso wabubu agu ho no mo krampa mo ntam ne ntoka mu na mo fa ne mra abrante bi asem a woka wo se dropping efunada cardboard den che dropping ska enti mesra wo ba bia wo bia wo de ne toka mu na de ba midimafo aso ya doctor bema na dro enu nti ne say ye ntena wheelchair mu mprenu ma so ye honum ye na wheelchair so anasa structure so mprenu e wa so ye honum enti samo ba ne mabo na bom a doctor de dro ka no na wotwe mienu ntam wo ba de ne ho abekira esan say stroke ne de enya ba e wo se ye hwe ne sign kakra e de ma wo na wotwe mienu ntam ne wo ba wo no ane wo da structure so ana mo bo na bom no wo no ankasa ebeyi na chea na wo mo kita poma kura e ba ho no matopoma na twene na eyede na eye wo me pa cho bra afei diabetes e wo so obi wonu ma ne diabetes nti no ne nase nyina tumi tata ne nase tumi pagya ekuro tu no ase be ye na enkoye me so bra midimafo herbal clinic na ye moa obi wonu ma se medie meni asikire enti diabetes ya wo kai meni bi me pa cho enye asikire dodo a wo bedie no e na be kire se diabetes no benya na asikire wo die no e na e kire diabetes no eye glucose dodo e wo ni paduam na ye nnuane a ye die ka
carbohydrate no banche no bayira no emo nom ene efie bia mu emo ne yedie enti emo ne nyina da ne starch na starch ne so ye glucose da ne esikyire ekoni padua nim enti obi ho no mu ameka se wo pedokono pa de bia dokono na enchenam fie bi na etua ho obi okwan pa wo mfa nchena mo nka wo de dokono na so woje ne mako no wo bi nso aboto no si ati sika so na kom de yenti no obi ho de ne sa hyem nkosi ba bia no kwe enti ano sa no se ene wo sika no dokono na wo de bedi a enke betu fu se chena no eni dokono no mo modern edi bibi foforo no ba ye den na de adwene pane so ohuja so ya dokono no to ne 10 cedi a obetimi 10 cedi no so bibia ba wiase ye dokono 5 ne 7 cedis what you say first so dokono 1 cedi 1 cedi encha sa o na gana na kwai they say 5 no we obi atese me 5 enso obekọ mi esa ajema kra de obekọ 9 num ya putia ajema ate ho ondidi meda what you say enyamwa What's the winning council come don't tempt? No, yeah, let me name you. Well, it is a tested in the kita and never did docuno 10. Would you say, Chinano? Would you say docuno now? Why were you so bedia? To docuno 5. Now the tonam 5 and now kunumane cry ya ne come on. When you be on more yana yo kakrebi, no dia come when you green ne fra a bois balance diet at the mouth. And I'm a slow ariano, bomadia and a watermelon no abba. Would you 3 cedi crown pato? The mona would it design your mano a bois mouth system no a balance diet no. And you know would do be a was so when you know. Mammy be the kind was in young coupon, ye being a set that. Miss Yaden. What's one who said, well, why ne braba? Well, why ne driaba we yaba? Ube wuna category ba. A Adriana be a wunyana fimuni, Ube wuna braba, almost a bro, watermelon, ye so for every baby so an amango so a unity. Then now so Adrian in Rome. Intimate payment pen and yet Adriana be unity. Take advantage. Now one so be. And now I'm dear woman. Send you an eba afia feno. Will be bio. Na we are born a mango aba. Vitamin C, vitamins are food womb. A real muya kusrabon said you are we yaba. And on the chest of dear a bebwa. Now so yet to obey the honor so down upon your body and PC, and you ran away your fufu, and you ran as I could pebble. What do you say? Crab, come one. Kayama, you tragedy never go back. More. Jane so boa pa enti wo de go be na wo pe no wo kwa wa mane twetwa Jane go so go be the ota be fia ha ba ka ho ase wa ha be me bia ni ho achia na obeju so go be de kama aduane protein gari ni so she kabo engugu so yetwi twa kokko ne nketenkete ni ama o yensa 10 cedis sister bia ba ni twia no stadium jo sister ku ya me chia wo ne kokko o talk every nyanko first na governing kayanum ne yedi ene person di gobe rich pa ya beti sa betie ka woni ska no akotwa konkomienu ne wo ma konkonte ene woni ska wondi konkonte nkuruma kra boye de na ayenko ye de mo enti ye besre se ade no udia na wo de bi ka ho se kontomre nyame adom nsuo no ehase no kontomre yineti kwansuso aba enti wo de efie na wa abode na ne boden but onya bode ne betim mienu kra na kontomre ne doso jene so kitanu no ebua pa like open ewo jene mu enti wo de wanya momoni antwum kra no wa ma jene na doso no wa ma ne wo de atwum momoni no pa na sa so ebetre wo de bia no wanya ska kra nten no ba wo ma jene ne ekomu a ebeboa am na ye de na obesenya nuane no so na balance nti bode ne eketu ba otete abomu ni bebredi a eboa but the ne system no ye di ho kire na tinti ye nidi sa enti yade pii na eno ntina medi mafo se wo de na wonim we nyina yade na ba braso ye honom na ye nsamfa ma wo na ade ba ko ma medi mafo dan so ne se ye wo lab wo honom a ye mfidie no eka na no meka wo ha se wokọ wo mo de abrofuduro sa yade na kura doctor bi wo honom a wo no wo chro lab ma wa wo chro ba bi akokoye no san se hono wo gidi se mfidie no eka wo gidi se ha mfidie ne ka enti mesre wo a wo ba medi mafo a ye mfidie honom no eye de mpanifo abeji atomu enkofo kra fra bonte de wo mo labs ba e ba be ye results ne eko enti wo ba ne ye de show na ye hu ba bi a yade ne wo a eno nti na doctor ti me de brato yade so no wanya hu adekode ye wo ne ba bi ade ne wo no
wotimi hu se sadie we de me bomodin a de fa ha se ya enkwa ankodu don hwere miensa no na meduru honom na mayi apie na ho atɔ enti obia ni honom a waba medimafo aso ye na ya hyebra to ne yade so na ebre ne so ye no yade no eda so te de tie ana enko enti bomodin se wo beba eba infections a ema ne mema yete na sebi ema ye ma ye sei ema ye mema ye sei ma o mema be na ashrinke afo na ye kete something which is there na ye kwa kwasha obabi a boy yenso na fa beto wo de so What you got your baby and I know when you need to na share ne bobi a when you so na ye wo so na yade no wakwa akwati ubenya sofo bi nso ama na kan sama mo akwankyere enti mesel eno kwa de oba ye nsa ebre wo ho say infection pass obeba na doctor hu say wo de no a viral infection and bacterial infection wo ama wadro se ko na ebra review e bi nsi da because onya hwe wa wo hu infection kro na eye wo no na wo ama wadro no aka cha say wo kɔ no kokonom wo ne onya menkonsi ha biem because obenum no ni bewie no na wo ho atɔ eye midimafo aso eye o ensenchene a ekoso no enwanwa wo mo na mo hanie ne doctor enam won so ama wade wo ho ma na fiber daji wafu aboso na no ababa wa bi wo se ma bi hu me wo de nyame ase eye mawura me de nyame ase we de boso mi se nie nyame aye bio asam nko a aso wo se menyem fiber de nko a me so ent na wonom emma saade no enkoso eba sa na eha adwen oba midimafo aso eye aye beboa eye awo na wo pe oba wachinia ye hu ne ekro ebia enye wa wotwa no na mfom so aba ho ebia nye nkosua bi na wontime nto nanso de bia meka se infection se wo yoba na woti odepoa eno na ye common na ye nyina ye nim de fa ne white no se wonya white na we treat ama na nkwa ema sebi wanemu eyetro enti be ma ne wudi agro ne wuhia na ne hu sane na se ne nkosua ne betimi afro akwakodu ba bia wo ade age ho aboso ebe ye den na ko ma wa fanyi sen emoni ntimi nkɔ etumo na ne be ma no ankwamo ani bedi asie amundru ba bia wo so omko asa watena ka mu ko adum wadu labor office wa wundru so na wo so osi for so no mpaboate usi yenso a wanya hweme kambo na ni oba na ntefom sa eti mesew oba ne ye show na say e infection no ene wo say ye treat ma ne kwa na ema ne bebrede ya na deceive ye nie also oba bia nya white o de pua na ebi wo honom a ensuo bi gu no obi wo honom a sebi ensan bi gu honom enya ma ne nyina na wo mo de pua no ensan egu wa na mu ema ne bi honom a ensan be gu wa na mu na etimi gu won minim enti ma wo mo kwan won minim bebrebe no so na ye infection yes ena wo mo so mo wedie no mo kala ne tese wedie no etimi gu wedie na ni saa bo se na wo honom nkokɔ asa na enso oben no saa enti me so wo ye oba ahye saa de no so pa obi on ma ode pua na wo ne ho pa edi nya but what say yes ode pua de ensu yangu wa ansa begu wa hemfie enti wonya hu nsa ne nko ade candidate otimi tena wo minim yes otimi tena wo minim enti wo kwa wo minim bebrebe de bia na nko akwen no de no koni treat infection ma because ma bebre na wo hono ma saa de na edi nya ene wo hono so na wo treating ko ya nya de anyinsen no betimi afabie enti wo ba medimafo na saa ye behwew afa mema dodo na so wo hono mu a se de medi ka kai ade ne fon a airphone ni nyina ya de aba ade ni munye obi a na ayo bibia enti bra na ye ma waduro entreat ma ne nko na afa ye wi a ye bisa wo se ne kase no wani je ho opa abransa ni bi ana se wo pe ni kokromuti what you say ana wo pe ho ne ho ana wo pe 5 cities there o ho asem na do do fo about se mesro ma mewura yi mra na o mekire do wetimi enti wo ba ne ye ya o si pipiripi kokrobo kakraka o tele do a o si me pe se ya ya de kama e de ama we nyina ekoso wo midimafo aso ye enti mesew ya de bia ma mo ya de so enchese doctor ne aduru bo modern se wo beba midimafo aso ye na nyame nam doctor so e de ayarsa e be ma ene de herbal clinics no munim se baabia Dr. Time da so baabia Dr. Time da so na dwuma pa wo ye nti e na waje ntre ha sa nti wo yade na wo de chine a wo hu wo ho ano wo sisi na eye wo ja na emututuwo emuju wim wontime ntena so wontumi nyina so wontime na wontime nkoto no bo modern se obeba all sanso di wonya e bia na wo de na e wo obo ano ti wodidi kakra bi na abo ano hyehyew ebi won so wo didi twa ani mu e na ekro na ba beto ntaduane to wo yam a na wo munyam so saa ne nyina e yade keto bi e wo medimafo herbal clinic ya so ye kumasi ase ye wo atwema
ebuakwa agogo ena wudu nkran so aye wo pokuase mayira ye numbers no 0500 0500 72 72 72 72 15 15 0500 0500 72 72 72 72 15 15 ena 0244 0244 77 77 42 42 82 82 0244 0244 77 77 42 42 82 Eye Midimafo Herbal Clinic Doctor time that's so yo Papa ma me Edase. fe me da se nyame ne da na se se bibia mfiri kukuo ni mu amba shoot nyame fa nko da se ne ye besan ahia bi baba na udin di say Ufai salam. salam yo ufiri grobe so KY. Offensive to cherry. KY Offensive to cherry. sa yo kasa be na aka Ika kusasi. kusasi bokotlai Ah, nyeho KY what's what they say salam Rufai. and I will free or take KY Pachan. salam Mama. kuku no se die na na oyire ni se ewu Ose kukuo no ma asemu de ana se nsem e koso no. wo de kuku no na oyire ni se die na ewu Me ma me pani. Yare no, estarte free me nua pani. nua panyini eyire Eyere. Me ye de me wo nua panyini ne ware ye di sen na yire nso nya asa ya de ni bi Ndi be ye 2 years as a 2 years and I yire nso nya asa no nya ya de Yere kwa de 4 months kwa wonya. 4 months kra na ya de kro na aba ne so Aba ne so. jo ma mintie wa asem Nti na eba no so a me yere pani no ye me bra yere no. Eba no so a no pese okọ me bra we fie. Nti ne ye ma no kwan. E ma ne nkọ. obia na no so opese okọ wo bra fie Ai. oka ne say Ose mu nja me na me nkọ mo bra pani ne fie. oka ne twi ana mukrom kasa Ono na oka ne twi. wo recording na na On dey am record no. Nti oka asa no ye de igyae no na chiri de ne mpese abusuan ayi ebeye abusuan sem. Nti igyae no na chiri de. Nti ye me yere na me ware ne baaye no. Ene yare no start no. E ba no ho anajo. Wa ankasa kopem sa ade kyenye. Nti ade kyenye na ma me pani no e ba ho no. Nti wo ko fie no. Ena me yere no ka se mo mfre me ma me mbra. Ye de enim asem a ofre me ma me. eye wo ma me Ha panyini me ma me pani. Minim asem a opese o ka kire no. Ho na o ka kire ne se okofie a on kan kire me bra se owo kukuo si ni dem ho na odidi abusuane ho abusuane bone na ye no kunu a wogina hai na taade ewo kukuo no de me yere no e kan ye no ntimi ma me pani so ekobo me bra we amane ntimi bra ba ye no e na ye so efre ye bra pani baako wona ye nyina pani a wo kewa ho no no e na ye de tu nanim nti ye bra ne beduru ye no na me nua pani we su aba na oba no so asore gina wo se obeka de opese o kan na me si yo opese o kan de na ka de wo mu no asema oba no kan ye no de recording no wa ha me pese oba hwan me yere no ense oka say o ka se me bra okuku wo ne dem a odidi bone nti eno de me pese ye ba recording no obi a betie recording ende nye me na meka mo nsem ena me bra so kasa no o ka se oba na me bra ba ye no na oba na ka kire ne se wo omo kwae fro no me bra yire e de serie ekọ ono no papa fie so o ko se aware no na wo kọ no wo kọ ya want man say no no e na oba no man ya fa da ne kum e so moto no e kikire no ko anka e pese kunu e na me bra no se me bra no etefo ye betwa ye ho ne age aboafo nkrato ye ba recording na brantie e ka no ye bebo ama obi atie bi me twa me ho na mabasisi a yenkwaso ntie Opemsuo radio Doctor Time daso. Minya udenie. Uye kikim. Abena na o ya yaro fa here. Midimafo Herbal Clinic. Asani nyina. Midimafo Herbal Clinic. Dr. Tam daso. Me ko ho a wonum hwehwe me mu. Eye me diagnosis no. De be ya ka diagnosis. Eno bi.
ɛna ɔhyɛ me bra yare no bɛkɔ koraa ɛnuru mpo ɛna hwim yare no ɛtu afi me widie mu a mebɛkɔ central market akɔtɔn me nneɛma yi o waasi bɛɛma stroke no nso ɛkɔ hwɛ ɛhɔ sei obi ntra wheelchair mu ɛmia mfa no nkɔ hɔ ɛmo nsan fa no yadeɛ mabio apart from stroke yare a otumi sa ne ntem koraa no awo nso ɔtete tɛ sɛ ɔbaa wohia wɔ na Dr. Tam da so ɛbɛhwɛ wo a charge no koraa wɔnyi sika no agye sɛ nyinsa na ba wie ansa na wagye ne sika ɛnam sɛ ɔgye ne ho die nti ɔsan yɛ penis enlargement woyɛ bɛrima na wo bɛrima no so a woduru hɔ no ma wɔma wɔduro 5 days na ahyɛ sɛ pagya ne mu ɛbɛpagya ne mu a kɔsi sɛ wankasa saase a wopɛ no na afei wɔgya duro no fa malaria hepatitis B nyinaa wɔsa diabetes hypertension prostate ɛne yareɛ nkaeɛ no ɛyɛ no koko koraa Medimafo Herbal Clinic. Dr. Time Daso. Owo Abuakwa Agogo. Copas last stop. O yare afre na call 0244 774282 and 0245 616336. Me fear cry, me told you for lawyers. No my dear mamma. Enya asembia na ye court to asam. Etifako Peace and Love ADR Center. Oh, Peace and Love dear. Obenya butre siesie wasam no haruswa. Mansu bia ma de woni na nya asam no entem. Enye sika sayenso. Bibi koso adwuma ma wonti ase. Ejapade ne asase ho manso. Awade mu nsem a oba na ba ma ente ne ho ase. Efiewura ne de wo han ne dan entem asem. Insurance mu nsensem. Obi de woka. Obi de ne den eji ojapade bi. Abusua mu nsem a ede manso aba. Asem a ebro so no. Fa bedan Peace and Love ADR. Owo animdifo a ode fie nyansa ne mrakwan so bedi wo asem. Peace and Love ADR Center. Ewo Kumase first floor New Asafo Market building ni mu. Oban Asafo interchange. Chane so say Ghana mra ama won tumi a ode di asem. Tre 0244 268840 05060152287. Peace and Love ADR Center. Ye di asem asumdie ni odo ebefie. Ocha ni ho Papa minie wo be hanka me de poma no mejamo e de nti na metem ba bi medwin ho akokora na makoto abante ayi madanata na aduane no edi eyi mi hwasa Papa omu hunu de na de na hu madanata na makoto wa koda na odi madanata mfiri di na aduane ene kane ayi kageti ho de ye twa kanku no wo de wani kire ho kosoro adum bia de oye aduane no ayi entana wo de banu se ho an ho no nye ho bia ho no wo adum internal revenue ho me kwa na eyi na obobo ana wache no eyi no speedy road no spring road papa nso na ma je ne jodof pan no ne mo fran pan fried rice na me de aka jodof no ho na ma titi medi wi ana me de speedy road no so atwa kwan nsa no de papa biam prabata foforo e wo kajetie Dubai ho na papa bi papa kofe banku ho abetie apesie enuane hodo me na obehu no wo hene kajetie second floor ho no mu a wona children's hospital na hwa ni mu na jai maranata aduane wopua fre 0244 797438 maranatha abinchina de daddy aduane ede ampa eja aduane ede ampa o pa aduane ede de ho ne maranata fast food ye nua ba mai se o audio bra na yire na keka kukuo ni ho nsem no ti sam radio tie fo mom yentie ensem a ewo audio nim ye ba sese
That's one judge on Yana, Mayana Dikitu, Kitty be Yakasi, Kitu. No, but who say yes? You listen, BB. Madame, I'm out, dear, no. So I show you. It's not matter every day. You know, this you want to do the yamono. What's wrong with a bit was one. A tear for Badaroma, yes, she said, you be saying, ya, dear Cahoon, or not. Yinina, yet here, his son is say, Papa Obana Casano also recording. Okay. Mayana Dikitu? I want to get to be Yakasi, Kitu. No, but who say yes? You listen, BB. Madame, I'm out, dear, no. So I show you. It's not matter every day. You know, this you want to do the yamono. What's wrong with the house? So, what's not so? Yes, cat. What's not so? Look at us when Johnny and I'm your family. Can you scout the hospital, Manassa? Oh, hey, you. Well, yeah. You know, Jai, look at me. Oh, my share. Oh, my one. Hey! This is again where my here, dear Wabaha, no. Oh, yeah. Me call. No. Kafra. I am Opemsuo 104.7. Opemsuo 104.7. It's here for you, you know, in Semper. Abranti, and you didn't somehow Kakan. Minim say ne bosom na na abo se ni suman so na na abo minim hohoma ebowra na yire no na nwuma da yete ne ni wura no nti okunu ne wa ha abrante de be na be sho yire ni musa pepa cho minim monko ba bia dabi na onwua panyini ne yire ni so ba ye de ensam na okan ono se de ne ache oni de ne wontimi de obeka ne se wo kome bra na efie honum woni de me bra madu o kono fie ho ba wono de o ye kaso de na wo ho a okwa wase ya chechire na no se manenka de na wo kan no se ya chechire na no so manenka wasetena mo te sei masetena ye ne bra na na se wo kaso wasetena mo te sei me masetena mu ye wo ye de adwuma me ye fum adwuma de na wudua amo ne aburo afa wote emo bag sei be 8 bags 9 bags and that's a phone in yaketua emo 8 bags size 5 no hey abrem kakra ya mo dia hin bi na wudua local rice ni you believe say local say bia wudin wudua de he ya horo ma agra ne yedua eno so de ya na ehwam so bebo a da be na bebre mi bi se se de asaka de bedua nkwaji se edua oh mi ndi ni endua kakra na ebro nso ya wonya be say abonse de ya mitimi abe 8 and 7 we dey see 8 mu no antra ho ti 8 and 7 oh na ya na sika no de he de
sika ne de sɛ ɛno de ɛyɛ me am botum sika to de bi sie me de bi sie e bi da bank wo agapade bi so ade bi akɔ ho kakra nti sa wasi dan dabi ugu so asase de wato bi ho wo sika ne ya na obi betwitwim dabi obi antwitwu wo sika na wo yare ana o yare de se nipa wo ho anu abre normal yade de normal yare na wo nua ne nso ana yere yes ono so na setenam te sei ono na setenam de gise me nua na wa ha nti bibi wo na se mabusa gise ono amu wa wo hu wo nua na setenam sei se o ye adwuma awoye adwuma ono nso nya kakra ne so ne de ade wonya so yo na adan na sabi minim se nka wo bi ye wade obedi kura to de bi obi a wo ba bi ode ne de fa de ma setena mu ye ntina mi bisa ma setena mu nsam no asetena mu ye wo ye adwufu a eba sika no nso nya bi de to ba bi watimi ato asase obi betima ye adwuma ta kokura wonya na adan na muso se mo yire no mienu amaware wo mo no wo mo na wo nwua panyini eye wo mo yesusu se omo yenua penin na se wunjindi enye se menjindi because tie me ohon mu asem kire mu kakra kire mu se asem ne siye no me yire ne siye no opapa esma nipa se omumra omo ba ya omabusa me yire no wo so won de won ka hwe na won onim de ekọ ena opapa mo se sa no wo fa no ka se so munnim won ka hwe de a ene ye bekọ yenua penin no ho ne yakọ akọpa na chew seni de se yare ne ba ga ni so sa brand wo susu sa wo yire na ni na no de kasa ana bibi na na ebo sa tama no wo kasa no enu de ne nye na ni na ode ne nye na ni na ode kasa na ne he na no ode kasa ne ye na no na ode kasa de na mbo so obi ade na no ne kasa na ye kasa nye na ni a na se nye ono ne pe na se bibi na na abo awura tu susu sa de na abo awura wo yire no pa twa ne susu mu asem na wonim susu mu nsem dabi unji susu mu nsem ndi dabi na ba sa nso wo mfa kire dabi adai oh se de na wo ho no tie me memo aka wa asem se adai na wo mfa kire obia wo kwan a wo fa so ye na niema obi be kọ konfo obi be kọ mahalam ho enti wo no de na wa ya fa ho me de no emra asem ni siwie ye no a wo se won ka hwe no no se no hododo no nti doctor enam de no koye na oje nsem o kan ye ni di nsem o kan no me se ye nim hu asem nti ya nje ndi eno so nti na wanti man san ka bi me nti na ka san de sa dia ye die ye nji ndi no omo kopa ye bra na chew ye ne ye bra na ye ntebo no na enkopa ne chew ye wo ye ma ga ne wo fa mo ene be sen kopa na chew ene a malam penimfo wo honom enso kopa ye bra na chew ye bra penin no ye ntimi abra ye yire a una odi anim ko ware oba no de e bae ye ntimi ma oba no na nsem we embetete ye no wontem nti ye de ye nim no kura wom no ye na ena ye so ye nim susu mu asem ene ye ni ani nti ye ntimi nka se asem oba no ka no eye no kura ye je bra no de no adi nti ye ntimi nka se ye oba no de no adi enu nti na ma omboko pa ye bra na chew no mama me mo akwa ba eti say obai wonim no obai wo so aboa wo kakra sansa ne maame no ye no kura so obai wo aboa wo be fidie ne maame wo me wo aboa wo e wo kwan be so papa na me wo sidem tini papa che papa be yare na kuta papa na kwa pum se papa ne bagie ne nkwa na chire ye sa ba KY na sa wo ma ne hwem wo so wo boa no kura ni ya wo ka de me ka se anya ne kure why o ye no kwafo na se no de oba ne ye ni na susu se wo be wo ha won se no papa che de mintimi enfa anyi ni me ba me ne betena ye no me hunu sa asem ni bi ewo mu opese papa de fidi mu me betena akwa ne ma wo me ba be ma kuma no me betena ye na me kuta akwa na akwa ne be wu na wo kura yi susu wo ba se sa wo ba ma me ne de me ka se me wa me la be ye sa na me boa jese papa ni we me ne tinesi me kopem se ye sa le ba me ne ye sa bai tim ka se ma me ne se ba me ba beti ma me dia antina me boa me timi ka ke sa me won tebone woni me tebone ye ba enia na nsama a wasi ke kan na wujidi tina me so kura no me ma se enkopa me be ya che ne ma me kura se wo se dia kwa ne ka no me timi ka se me ji atum ahyase no wujidi asem na ma anye ni nipa wujidi ma anye na wo hu se wase ne dia na eba ne so se me timi hu adikura ya anti aba ne so timi ma nipa kopa na chew me ma me limanfo ekoi na me ma me abewanfo me kopa na chew se dia aba no minima de kura aba akwan so anti aba sa so mun jai ma ne nka ye fa bibia ento ne ta se de se tia ye te first mate me da se
Edo me mo akwaba tena see. Yeah, now. Your fro say? No red to you, sir. What him fear say? 21 years. 21 years. Ukunu way? Ukunu ni? What to say? Ufri krobe so? I say an answer. Ni me enu nyina wo firi hin. Esire mu firi hin. Me firi Ambrose. Ena han so te hin. Me tike fasisi dem awara ba KY. Jo, dia na how? Me ba cho bibia ha me. Bibia how? Ba cho da bi. Wote wa wote se obi ka asam gu wasum na ya wote ni bi wo wasum. Me ba cho ya se adekon no ba na kwa na me hunam nyina ya me ya. Ansa na ade ne beba no wo ho a wote sa se bibi kasa wo mu. Bibia nka. Wonte so obi di nkomo bi a wote nso na wo ho na wote ho. Wotimi da. Metimi da bai duru me da duru finfin a. Anadwo no ani so atew. Ntimi nda biem. Na ba sa na ade adwendwene na ya eba. De na ba wutirim. Bi menwene hwe. Asem bi ama wutirim. Ya wonte se nkofo ye dede. Ai asem we ba mu ka na me se me de men ka hwe o hwe mu ka asem fa nhye ma no papa panyini se metimi aka sa asem we a kire. Me kire se anadwo no wani so tewa. Eya na enya o se de obi di nkomo wo ba bi wote ana wote nsem bi. Mente hwe. Wo wa wonte nsem aso obi kasa wo ase nkofo di nkomo wonte bibi sa. Ba cho da bi. Wo ye sure. Enana na wonte minda anadwo. Hey asemu. Wase wa ye bayfo. Ba cho se. Wase ye bayfo. Ba cho me ni. Ba cho. Wa ye bibia mo hu so he bayfo. Ba cho da bi. Okunu panyini wa ye bonsam. Ba cho da bi. Enti de ya na eba ni nyina ya na onte. Eni mebo ni bi a kire osesi a na wa kire mi ni pakro kan asasem na why? Ti ye pesa wo boaye ni ehwe ni pakro. Na o kasa. Why? Why mama? Etiefo ene oba na ono na o keka ensem no wayi ni ti ewo efia ha bra dwumadie yi ekoso no ti ye nhwe se wono a ebeka ni obetie na wo hu. That's one guy na me ye na dikitu e wono. Kiti bi nya kese kitu e bi. No be who say yes. Be listen bibi. Na dem ye amaru dia no. Se wa shia. O se amaru e de ni de. You know this you want to do yamo no. What's wrong with you so? Atina so. Munyaska. Atina so. Mukata se wanjani na munya mu famu hundi. Karimu nyaska orbe ko hospital amanasa. O hweye. Wanye. Ni na mi o jira ha ni kura mu. O ma hweye a. O ma na wa tana. Hey! This is again we am here dear wabaha no. Oh yeah. Me ko. Yo. No. I'm about to do yaw. Kafra. About to do yaw. I am ya. Na dem ye ya maru die no. Mo ka ja maru so wan hwe ya. Wan hwe ya. Di mama dino no. Mo ka ja maru. Mo ka ja sia na kukuo no. Wa bokukuo na. Ene wa benu kanu. Wa benu kanu boni oni dia bu shere nya no. Boni wa dino. Wa di boni ye ne. Enye ne wa start ye. Ni ma ka ho. Ni ma ka ho. No, yeah, man. That's all my shit, yeah. You want me to be me buy a manga, send me the good bunny. You buy some man of that's a one, yeah. That's a missile body, hey. Mame, wana wuti hoyi. Ene na ya hwan. Bata ya wone.
ene na wotin hwan ne wote ho na se ho asede esuma pese ebowra no abo pitiripreko efie ha ye tinti akom south ne yenim kakra wo ho asade ne pese ebowra wo hu sa de no wa ye mprensani be hwe se kwa da ho ana abowra wo ji ni sa akom pese fa mu fi akom ho obi angom malam ana mum kan say malam sa de ne bini mu fie Joseph hu ya awoso ne mprensa na no mada roma yesua kakra ebe ba edika be woso kakra na ahwe why nie aba why nie boso mbeni ana esuo why nie wa ba ne kasa esuo misro na wa yi wuti ewo ababa ya na wa betena ne so ne kasa mame wa ba ne kasa opanyina wa ba kasa endo akwaba opanyina me mo akwaba eti say na hwan nie bacho hu hia hwan nie Opemsuo wo ye su ana sa wo ye hwan menya su na ye de wo ye de Opemsuo 104.7 wo ye de wo ye fie bosom bacho dabi su mai be na be 104.7 wo ye oba na be ma Opemsuo me oba ma me akwa babiem yana ahade ya wada roma nsuo wa ha nkame ma bi na so hwese de wa ha nsuo ni ha ye wiam de obekọ baabi ne wa ma wo nsuo ye bisa akwan so wada roma de ntire wa bawura ana wa besi ababa weso na so fa nkọ he obi anja no Opemsuo na so fa 104.7 na so fa nkọ he Opemsuo na so fa nkọ he 104.7 ma bisa so ye hwan wo mbo wudin me din de hu hia wo ye fie bosom ana efie suman menya bosom na ye hwan eno o so mami hu wo ye su a me de ne de esafata ama wo ye hwan me ye motia wo ye motia wada roma din de say me din de hu hia udi hu hia wada roma ensama abafie ha no pay no ne nyina ne say ababa yi bra bi a wo ba no sususu se ukunu de wa boponko a wasi ni so yi okunu panyini edi abusua ni nya nokura bi wom nokura wom ne say ya se ne me ka so mfa yambra ehe na wo pena memo ane ye mfa nko onfa ye ku ba bi a ye be ya ade nokura ne be dadi ba bi ti say he bosum fie hona me ka so mfa ye nko Opemsuo 104.7 boko motia boko mame boko na ka mpese me hu din na me du din ne efrew se me frem motia sa ni die nim e frem eno ya enso wo motia Opemsuo wada roma 104.7 bibia hinta me yentie eno mami ntio Opemsuo 104.7 eno ya eno kasa me do be ko ba bi ni ama wunsuo why so pensuo dabi na pede nokura na me hwehwe nokura na de he Opemsuo 104.7 sesei de ye me kae no me ka so okukuo miensa ba ko de ne bom ba ko di akokko kokko Opemsuo 104.7 ena ba ko so Ohuya besere pa wo. Ukwa na ohuya mahina kan wanu tum. Opemsuo 104.7 sesei enye akoda wo wura ha no na te ha o motia wo se wode eno ya Na me ba wo so na abehu de beto. Opemsuo 104.7
ukona huye me eno ya uba wale yesu Opemsuo 104.7 na matchira o udan kawalu ntumala eno ya eno boko me na me ne wo kasa hwemenim why me na me ne wo kasa wo pese wo ye fie ye ente sa ye free ha ye be kokomfo afri ye ho ye be kokomfo tano papa e komfo me amede wo be ko ho me amede wo be ko ho na ukwa amamra ni amani esefa tabia no na yaye na asumdwe aba komfo afri ye me mo achi anope Kova free a facha mesamandi come from Motia be a unity a woman fidie so also de eno ya. Ya kasana na waboevra ababano. Ada Roma one Motia in Casama me. Motia come forward fidie so and engasa. Eno, me come forward, Casa. Come for a casa otio. What is a demo? Motia also or do oba also do need to say eno ya mpacho me mwati ni eno ya me mwati mani meje oso konfa waje oso mpacho mo di ntumi ni sama sama na pepe mpacho dabi mo di ni ntumi sasa bi Muti ana bosu na nti na ho tese. Mo na ndu za se na mo tese nti e bi tembi na mi ya no. Me gidi sa wo ho ye. Komfort so gidi sa wo ho ye. O ma bu ni na bu ni ye ta. Okay. Sakashika. Ya me ho benyeska. Komfort. Mami. Ya kasa na wabesi ababa wa yi konso na ni nyina ne se wosusu so kunu panyini ewo kukuo miensa odidi abusua ne nya enti bre bia na ya na eno ya eyemotia eno ya oba akoda yi so ya kasa waba na de akeka konde de da wo na twetwa jime so ambe ma go abo bre mame Le pacho brebi mo na manti ya e wonu ti eno ya se motia eno ya se okunu panyini beifo aya baba ya wabesi ni su sesi e panyini beifo okukuo biensa odidi abusua ni nya ena sesi eno na eno ya kasa wabesi ni so ena bibisa eno ya wasi yemfa ne mra ba bia eye bosom ho ana komfo ho Erisa me dia frɛ win tu obibi ani eno ya nka ma me madana ko sabi o mo de o mo na mi tu ni mo na ta ti ko nti na bayro na so o si ku pa ni ku ni sabi a mo ni na ba fu aka bi na sabi yo so mo ga na ba yi ana ma ba ba tse ko pa yi ka yi ni be yi se nti ona ni kana na ono so Tabi, bibi na pasini ta ya bibi na pasini fata no ni kuma do papa na no to a onka na o ka ya mu de yo eno ya de comforting no Eba chomante wante wo say mo na mo wode de ka abaifo o machi wade enti so okukuo miensa bi a wada roma una anim susu mu niema a wo so ne da ya wode beka abranti ti wada roma wo ba wiase gya no de na wo ka mami ye hia ne so modem be ko ho wo pa se nsem ne nyina akotwa ho ho jo na wo be free akoda yi so ana so obesi ne so ame de wako me free ne so ni ko duru ho a meba wo be san ba konfo so o free akoda ne so na e ko duru ho a obi nyina na chima ahadie o ma bia wi a obeba yo na ba se nyina na chima me oko eno ya bye muso ni mu yo konfo me da se e be san afro hey Abena na ye juada na ye juada sem ni fie
Eh, my young fan, yeah, a sresem. Me a fan, yes, sresem. Sabia son yen to me soon, and san cassa. Mammy, I say, Brownie. I say, I say, see, I'll call him. What's here? Now, dear, kind, you know, what's he? If I just someone can't see. Yen can't see, oh, but that's it. Yo, you ever call comfort every year, ye qua sumaino epeba. Na dear, what ye never bought nine call, na sana no. My dear, you know, fancy for henny. I will vote a sentimentum has say. What by maybe son and nantes ye, na on also carry out. Then you never quite could track on for him. Na ye who dear woman, but Abena me pay some account to the me meka. Or by you, more quava, nana fatcha me. Nana, me more quava. Mamma me Joshua. Nana, what I room already, Mr. Me be so, what to say? Yamia, yo. What I room, I ain't can't be shame. You were hand of a boy, Raha. My mim share say, Obine Pamoa, Mim Pebe being found matter and sana, ja. What I room, I mean, who didn't tell PFD. Somewhere out is in and Ajo. And you rather, my dear man, yeah, dear, who now no sooner be by crowd also be indomie. What do you mean? Aye, Yamin the cry, I was at the end of form, sir. Yamin the cry. Said I was so the back with a muhum bidia. Who there was so no. What do I want to buy yours? I want a dinner by me, dear me, who says to mine, air sonary. Or more bomb with the camp also, as I saw what ya. Asana ya bo evra to me with your hand to me wa ha that's a higher mentia sika dwafie sikadwa wo ampa higher mentia na na sa me mo akasa no mesra busuan say ade yi obi anyi ya we mfiri ni mu e wose ye hu se bibi wo ho aye wo se ye penipo masibre oh na yenjai we ye say no me de ensem me say na be twa bani mu abena de hyem no mepa hu no na nanom ne sikadwa da roma ya de no kre ene di yedwuma no kre ni nti ye nsoro hwe sikadwa adaroma ye nsoro hwe suman eyi ne ti wa ha ni die ne ahobrase kwan so ye bebisa no kwan so de de ne nam idare da so e ba ko fo free ye di ma ne kotwa na wada roma ma me hu de ti aba ha boko se ne medical kan asem ya na de me nam abema ya oti hei o papa ne de mi nsia ne da na abema nua e wo fa eye madwuma na weekend na no de sa kasa ye tu manemu me yen semeba siesie ntina menam jo ka me besre na mo de be ma me di amahwe na ma siesie na nia menhu siesie ai de o ma comfort free na wajane na minwane se no kra ni epe ai siesie ti dem hai nyame amam ni na nanom a nka oba ya ote nka odi ntokwa eba na onim se bibi na yes ai ni padua na odi ti ho ai na raba ya no nya bote wati na yenko konfo no ho ye nyina ye beko me akra mekobi ya ye ko mekobi me de mi pe bibia hu na matena asemi so ahwe ss samo de na wada roma adai na sabi senya de de a ka we kranka kan ye kranka snada for ade hwie ko nenso ba bia kodru no e o si e bovrem mekobi na ye nyina ye hu die tuem esane se edru bra bi sei na se na nano mambema me say suma afodro de dodro na bedru ha wo mu eda wo mu adi ebetima ye se akom na pese fa no ebetimi nso aye se asem a wo kan nso ye nokre ebetimi nso aye se enya nokre nti yen kan akoma to ye yem asem na bedru Opemsuo radio masamfo animu ye de suma na oba eno ya meda wase eno ya member eno ya member aseda member eno ya oh eno ya yedru konfo ho anu aba me so free ni so mame free ni so me da se Ibi o baby o papa ibi o baby
nanu madaroma have to miss the if you had it and soon tini etenasi and yema say you yetimi gina ni mu bi no and am to me eja etaye chi enti yewra to me to me beso what hwa e ma wo kasa ndadan wodo asante abra na bambo ne kura da wo sunti no de obeye bia no ebeye some ready de be che peace and love area ona na to bo asetenasi ye nyina ye bebo masori akọ obi anka na comment boni bia nsi wo dem ha sei why twedi ampon wa hanana no mo ha sikadwa da roma hwinsi utiwi ase na utiri mu fitaa nti amoa enku mame obaso okasa bra Peace and Love Video Center yedi asem ma asomdwe ebafie wakwa han dan fie rete to adwuma awowom yedi wani anasabie son wakatwia na ye bibie wo ho mo yekuo asore mo pese ebema mo kasa kirefo wani kira asafo market dan fofra yesina e ma ne tonton fish wase no e ho na wo be hu Peace and Love Video Center Fresh 0506015287 0506015287 Manabe Restaurant when you did we etafre yensa jollof fries ne fried rice papa de ho na make am for mam Patas bus stop wo be hu omo ho so ame oni ndrom hotel di nhwe ni mu so na ofre wo mo ababia wo bi adwane a wo pe ye de bebro 0249030830 0559316896 Manabe Restaurant ubedidi ne watafre wonsa PMMC Jewelry Limited egudie papa perfie o pepetia anakomade atode ade bia di sika kokko aye no bomode ne fo ne kire PMMC Jewelry Limited ne ema egudie a sebie son efin bia enihu sa wo pe ba ko anadudo atu akoton no kwa ubenya bi edum on the Ramsey Presby asori ne di nhwe ni mu Ken UST Jubilee Mons ube hu omo ho free 0556 771416 and 0550333399. Let's dance hair boutique. Bible say oba wani monyam ani wuti nwi tintina ho ama wuti nwi engu wani mu ase. Sa wo pe ba ko anadodo etu akoton no bomode na fu wani che Let's dance hair boutique na ye ma wunwi papa. Say your obesi ma kinky natural twist, passion twist, human hair ahudro bi a wo de ye curls ana ye straight ni nyina ubenya bi e wo honom ode menhia kotokofie ne di nhwe ni mu frɛ 0535933996 0201573257 Alwuda Foundation for Social Services. Oba wanije adepam ho ko training ni ye free. So opesa opam emaniema emema de enkoda de ayefro de nyina ye bekiro. Na so wanyansa no dwuma pa. Obehu omo akwatia line 19 steps ho one Kumasi Central Mosque no edi hwani mu frɛ 0206487437 0274538783 Alwuda Foundation for Social Services. Ye besie ama wadimu. Lee Nursing and Midwifery Training College. When a nurse adwuma no ho a bomade ne fa wani che Lee Nursing and Midwifery Training College. So a real secondary school and awu wom na pesa wo ko wanim no. Sante tie ne nyina omo wo bi e be ma certificate abetimi de aye adwuma wo man mu ene amanone. Wo be hu omo wo ahenema kokobin Kumasi ha ya metre Santa Sekwan ne so. Fresh 0243944622 0243944622. Wa me mo akwa ba. Yeah, na what is say na so e bako na ade asem na so pesa wo kan odi dey say Adiza Mohammed wo ye hwan me pa cha wo say wo ye hwan me no hwan ai abusua ne mo wo ye hwan abusua no me ye what say bra na wote wo ka say on na ye omo no ne yire eneme ne yire no ne yire eneme ti dia na wo ka dia me ka ho kakra say me kunukuma ka say so mu di chin a manyafe mo tema mo ye video no da na mo ye eyi no mi kunu ka se manyafe or se ma fa manyafe anko nso manyafe na gume kom no manyafe so sa manyafe na nya me manyafe mi jana wono nti mi kunu mame ni makuma ba ko ekowie se ye makuma ba ko ye bra no a or se mi kunu no onua ba wono omo ko da ho ya ifro no nti mi ko badwo mu akoye omo buchi no a na ma yi ono no de no na ma yi mi makuma manyafe no
nam de agu mikom nam de akɔbɔ enti wo ka kosi sɛ wo mai afide wan fan man fan kom jana Matias ye wo jana ho a jana ho ye kɔ manya kom jana ye kɔ sɛ de bɛya wo ne wo kunukura mo benya masom enti kan akoma to ye yo ye kɔ akoko ni be hu why asa no kora na epe me da se yo Maranatha fast food spring roll papa mama wo person so kan bibia na montena se there be tina baby anatia why Maranatha fast food open spring roll jollof fries fried rice their vegetables are warm papa me pacho mama hanye di mame Maranatha fast food open spring roll there the beans and vegetables and nam ashishem open jollof fries and fried rice papa enya de de ewudro me spices bi egugum and ya de adokro ye nyina gina nwane a ye di so open baby obedi a wonyare de ho ane Maranatha fast food but modern never when it edum internal revenue post office wa na wo behu ofake asoye open kwan asanso de na wo de wani a kire kajetia Dubai ho na wo nya Maranatha fast food ne kwan ahodro a wayeye ne bi so de bedi abetie fufuo banko emutuo bomode ne fo ani che kope reren kwan katen kwan ebrobunu aben kwan ne nkra na onsoso epe ebidi fra ofake was 0244 797438 0244 797438 Star Health Clinic bomodin ye almost say almost hwehwe free na wo yade a entena ho ma yade ma wo ntwa nananom wonse do wa bra wo bre ndruye ukodura ye behwehwe wa pomden ho nsem say ye asichire yade osa malaria bibia omo behwehwe dade dan so omo ye adwuma edro bia de be ma wo nso so no 30% discount wo treatment ni ndro nyina so bomodin ne ko omo nso bo omo ho modin wo fibroid mu pa ana awo mu nsem obi asabi awo etete no ukoduru a wosem endru bosome na nyame wahye ne ho animunyam ubehu omo wo kasoa yenkran kumase nso kwamo ubehu omo basanso hu omo sepedote omene akate farms di nhwe animu sunwane nso owo ho sanso na doma hinkro nso ubehu omo ewo ho fra 0249 200555 ana 054333 936 Metiafo mubetimi abem nana wada Roma tinasema abrante sorry mubetimi abem ena abrante abna suma foforo abehia me 0596259444 0560180880 Mada Roma mofra na mama mukasa ho ate amame Opemsuo I'm the Macho. Yo. Amen. Let you say. I'm the Yachiasum. Matimasumon. Yachiasum. Yo, swine. Yachiasum. Yachiasum. The Motiabe. Yeah, better than Canada. I don't know what about my mother could drink at you. Sir. Oh, dear. I could drink at you. Yeah, my friend will know the work, sir. I don't know any other man or body chrono. Yes, so no kana kuma ntimi yem. We ga bi pie no de nim say comfort free e bi mu ko bi ewu. Yo, me yes, so on kana kuma tano. Ana me gba penin so on se na yes so a o je ni. Mate. Wa biara no akane ko pie comfort free o dia. O be je nim gwa se. Yo, me that. Nti on ka ni ewu je bia atene na de ka fa na mo da so mbi. Yo. Opemsuo. Yes, Ofanya nkopon adom na so ho te say. Nkopon adom wo kwa. Le na mo se ni ni kike ko ni na ye ho ye. Yeah, that's what family. Na so ko ebi ni ko ni so ti afa o na mo mo ko. Me je wo mo na so fa. Yeah, you make it. Let's na pendulu. Si o mai kwa se da ni kwa yo ni ko. Introduction in kuntum kan kunye biya fanti nan ka su je ne yo me da se na ko ko na na ma e ma ho ke ni ku ne su je ne awa ni ko bye bye Opemsuo yes so atantimo yo me ra odi ni baby akase free ya ku ti lo dan na de mi kana de ya ku si bitie we ana bia won ni ntamo papa
When you know some of them I have been in the video. Sir. I confirm power the no piano. What you about to know any thing from over to them in pregnancy. Over there, I to mean time. This open to swap, Roswa, and what and what you didn't want Joe. This is the end there, come up on 4 and down. You Mirror. The battle, I'm not getting on. Enra. I'm not getting on. And I like you. Friday. That advantage. The country, the minimum, million, about 40 years, you match. Oh, the whole nice boy, I make it a nice pa. And you got for 10 years. Now, somewhere at piano. The problem is Japadiano, you know, a fire toss by me, no Japadiano. Okay, my time and I'm going to that's why no, Opemsuo. Yes, son. Mira, that's not something I free. I'm going to be a Hey, Angie, are they Obana Sancho? Only I have a Kafra. What dementia now would you assume? I had the to me be a rat and was it also a dad in wedding. I salute. That's it. Sure, I know the but that's it. Oh, doesn't come around. That's it. Opemsuo. Mira, would you never be a cassette free? What are Mamma mean to your women? You might be see the most. And I'm going to be a moment of boss and to me. This is one of the this inside of it. The Boko. I didn't let me in the number to Nabaya and never me da say Bermena, a bayano, and yen a son is me bizarre say, as some I can't you cry, your sister I was here in country. We can't be been a what or one so yen country and pat. Opemsuo. What's I? I knew. I got to the channel. Opemsuo. Yes, so much something. Offer coffee. Besides, yes. Offer coffee. More of a broken young queen. The make catch that tradition is not gonna help. I mean, I know, mental on Cassandra Beam. Opemsuo. Yes, so sentiment. Mira, would you be a cassette free? We were done, wow, Oba, a CC one them, cassette free, bravo. Joe, Bemen, I'm I don't know. Okay, Islam for friend Jimmy. Jimmy being so say the same after a moment taking the serious control, cutting on the fact the never final course, the Abano, and the Planibia. If you are to know, they make children in me. Or do exam time and another. Or more exams in the course, we assess major of us, cutting say, we know Kunuware. The friend is saying, and about the time for peace to cry. People, I don't know about or back it and some. I know quite back it can't say this can be no 20 see. Say, or the idea and I say in a year or in a papa. So, what can say, no,
when you had the Chiwade, the Chiwade, and so about the Pampa, we went to a friend who knew Johnny. In Pacoa, no Abba. It is I'm not sure we are for Rukia. Malam for any man at a train and I at a train, sir. Near can't be Diego Sumua. I won't have made Johnny call him for Kora or Bessinaba. No, actually didn't tell the ring or better that who may be a one or Quanajo. Me or new film or Beffin, Buran, and National Visa. It missy na Yahena. Oh, Malam for no Koran in the Chiwade. I do guna yet the Kana or no we should say the acid no guna. Or that's ready a coin of us room or better no assault or the first room. Into move for so now, best way say, would be Mammy or Qual Mobium. Into so to miss where they are and one or no, appear no Mobium. How can all kind of my mom fairly serious? See, there be a messy and correct. But maybe a final reverse on the bar. Immediate and it's a malon for a very simple crumple. Some malon be secure, do a Monaco. Yo, that's it. Yo, ye be be Isaac Eshon, or since some who sabia song, say yan is slim, mube a yo be a near the Nakoto baby, yes, ye of witches camp, near D or many ye brubinum na, ye titi, a binum, say yan a coso. Kwame Aben also no dear one Jeffrey in the Ababa wana suman on the no so a day ekeka nesam saha. Kwame, we be what we are you. Sounds so na Yemia Bema William also or share free Germany or no so here. Or by Yans also or share Kwame Aben or so Gina Diogina she any ho. Opemsuo. Yes, yes, so much antimony. Over coffee meet you. I buy him. We the never was it one of my queen. Now, before no, he is emotionally disturbed. And you never do a while. And then man is here. You better punish partner do a hawk. Now, Fred, not quite true, baby, I'm not going to cry or counseling decision. We hear counseling. You are counseling in my near fear, Sako Bon baby. Near Sadi and Chinako Fanny Crooning. And this animal say, "Ba, young man now, me and baby, and if I can be free, because everything has its cause, and these are the things that we have to address to satisfy each party." Say, "Kobon baby, you say, no question was soon idea, and to a new woman, Kwana. Your best friend, after running now, I'm on class in you, baby, I had the other family free. Me and fast with you, Mabusian, Mega was your buying, Pia menkwa me wo fa jo sati ofa kofi ekano ye hwe bebia ye de beko na asumdwe ede hene ewo afane afantem me ma bna de me mo ba ye mentimi nkasa de okeka na eye honhom papa ana honhom bone ye nwua ba ma bi na ofre ya wo se wo hu bida ebitimi ba sade ye wa atro difo wo ho no sanso ne ye wo honhom bi nso wo ho a wo nso omo enka nokre Opemsuo. Eno ya. What's up? Opemsuo. Papa, do you need to be a free? Yeah, Joe, so Papa. Of I say? Yeah, now. Sikejada Roma. Sikejada Roma. Brother, Chevrolet. Only said, Rusaya, when in Naya, would you so? Hajimai. When in Naya, would you so? Rusaya. Me or Ban would jive by me. Opemsuo. Yes, so money. So, protecting schools. You, as last Monday, and the Catalan and Kobe. What do we enough in the crown and you will cry near Catalan? What your home you are of the kind of friend your home you are, and so will be you. No, between you and me and my bonny attitude to the Pandupan Centrum. Just a day I can say, Monta, Amasu Gimbra.
na de be ya e de ko yere bo mo ntemo e ni nya na asema o ki ne de ke mu ni na nya de e ntu da say kwami e ben say depression kraka ho nsusu say ye nwa be depression sabi so ya de taka adwene no kra wo ye nya because me sabi ye wadwen kire na me mabna me ti ha de be de wo ka say no ya pem an wo pem ababai opem no woko no waba opem no ko no waba no ya ye be ko sesi a why ko akoma to yem Opemsuo yes asante na Mira we ni baby aka say free o da je ko ni Ibrahim ka say free ajuso Ibrahim yen kwae ni ba cho sa yi ni no ebi ta sisi ebi ko asi wo ye fie ebi wa nya no ko o be ba be kan so ma we ya busu anu mo be cheru eso so menye no ko we won ko tu so mo kuku o ne dem wo ko kuku ni na mo we ano an ti ba no ko we ya mo de no ko na on ko so problem na busu an de a se an ye de ya bisi me ma me papa ba ko wo ja me ma ne sisi bi a be siki oro no wada ma fabra asem we fabra mo fabra mo say na metodi fabra mami asem ba ko so men ke se chama nana bukafie so be gina hono o tushire so no e konfo ye ko ho why ni na majuma na meka ajimai wajane jawo enai kura onye bi no wagina so okafie o gwedi wa ya oketwa majuma wanya na ajima ugu ni mazu ama obaji aji wei so dia na mi wona na obuwa ajima jani ye mfa me mamra na anim na ahia ajima na akofre na wawu we jani jama o dembo ajira kina blanket me da say tiefo ha na brebe makwan mi edi dwumadie yi esi twedi abone na nanom ya adoma ochina no ndu pepepe e besa atena se ni ahwe aka onibie asem ama no kre edi hene ewo ya setenem sunsun muniema na hawa ni nyina fabra abena yetia ye de sabi bebia wose ye de fa ne ebo ade fa ye nkase ye wo ne fomasi brewo studio ha sei ye baboa bebia sefata no na ye di wanim de ko aware mu nsem enkoda asetenem ebusuya munsem ne nyina oba ye beboa ma asomdwe ede hini ebusuya ye hwa a wo modo mo ho pa nipa san na sabi ne papa bekwa avare na wo behwese ne maame kra na asetenem munye ne wo betwe onuanom aben na sa kofo maame kra no abetena krom eno so nkire se enua be ma wonti mi ndi bone bone de nipa tire ho entise bofre na wa pe ma hwe ne nyina betimesi na emom empo etisa ye behwese odo ebedi hini ewo afane afantem me sorry nam de mani akire komfo afriye asoyeye wopa bibia hu abra ne nyina ye nko premto brakase no eto aso ye nko so nti Opemsuo radio 104.7 wote ofaya monka me ma me hajia Yasmin okase a wadwane efri na me mfre na okase biem oketoa sanso ono a wosa oketoa wadwane ejame de wade me fa be fontente fidie no so Jobek na daroma na akọ Facebook ene YouTube na woteminka me ma mumo ene tie abena makramo